Yena. It's not like Griffin the beat. Just stop. Yena sani etamua Nedi appreciate. Ni etaho niyo. Nedi appreciate. Sinsu etaho. Anye de ya poto bibre beba ani ke wo na no nessa. Adi na sene enye ni o. Wo se wo mpeni ni o. Nanso ni ahokyere ti o. Wa fa ne sa o de ne sa tua kasa. Wa di ne sa afa ne sa ma busuafo ayo ka bo ka tua. Yeah, se na usu o. Yeah na mu asembe krani o. Seni etawoni Seni eshewoni o ai nedi apirisiana oh sha esu etene ekobo esu bi mu ya na enchene anwajo odo watene ababe bobidom mede odo abodom emara madi bo wani mu ana bibi be she makoma na mete pembi wo bimu metito baraka me beta wo bihunu wo me ka ya wote ase medi wachi me bo hoka mede ko hu abusuafo mayo hwane me no bedru fie nsensem me ka ba ko a odo yewu na waka me no sika metua ye abusua panyini je ye me hunu sa na no oji sika ni wie ya me hia na abusua panyini wasesa ne club ne ntoma no wa hye ne sefefe me he ne nanse na no bi na nka ochechele wate mra me hunu no me yo ho ade pe na nka kra me de mani ti hwe ma me nka na me sese hwe abusua panyini wasesa ne ho ne de life nko a odo ye week YM sa se otaho se shewoni ni piano ani etunu no ye yuni aye twini aye kono wa fanesa wa mana yem sa obi anka nchire wa no ye nananum mane o mwakasa mabusunya panyini wate ase se awariye wedie se ni otie biara mingudu force efrise oba ne ba field amfa shindwe bi ye be sori anopa oda mpaso be ma hwe ono nko a osori anopa no nsia metino noda anwumere no nsia odidi a na wada ofrena ada akwa na anu bi oba fie oso afa de pa amafio nanka me pentafo maako 37 me ba ya load out wantimu amamu ewuwa impo yedie mato adie maboka adie amiyo hunyina meko wabusunya panyini wa mepa ne ntuma no magi misika hwe wo ma me nimu a dukunu a obono no metu ene mede beko matese wo ma me so ni tipo enwi ni huo heko wo ya nheni ya megu na ni mate we no a metoma a wo no me pese wo sisa ni nyina wo digu bag te wo kwa jane ho foforo eba mede be ma no YM sasa wati mi sasa odo wa yesa mama bokana mafare sa bokani atikane makoki atikaka ka mituyane ka